da oba de Nyankopon ase ehyira ne din konkron no kwa yesi amera amena amen ye chiachi abusuafo nyina omo ebre nyina omo aso edi yensem achi na omo ani enso di edwumadi nyina so achi omo mu ni amanone panyin ni nkwara nyina Elumi Kingdom Ministry ene na Sikadwa TV enyina ebom achiam eye enwumre nso so akwanya kese abase ye besua de na ye mpuntu ani hunumu o abrabom na ene akwanya kese ya odoma komade ache yen pese edi nkomo efa kwanya onipa fa so ba wiase ene wo ba wiase a eneme bi a edi wawo achi ye nananu kan se yawo awie no efre bibi akirade se yefunu ni mu no na woda ade surunko bi mu eno na ma unsuo eno na ma uja eno na ma unfama eno na yet se asase wotietia so abrofu kase me kan se placenta ana se medical doctors be kan se placenta previa yomu ahodo miensa na me ka general one se yawo wia akirade no die wom ewese uhunu na wo ye ho adwuma baako edi kan ne se placenta no te se dua esi ho enti se dua no emmoa ewura ne hini ne mu no mo wi ne hini no omkum dua ne hini na eye den kosoro ba fom dua mu na esi ho no eno nso so ebewu ebe hye se eye ko enye green bio ebe hye se eye ko no na afi ne haha ni nyina etigu fom na afi dua no abena na ewo ho no wawai na afi dua mu no wa start boni ntokuro dako frama bi fa bi na se zim na abu agu saa na abraboti eno ntia na nanu makane no se yewo oba yefa akirade no anasa placenta no na yakasa aguso esanse se wo hwe emfonini ya ye de atosu ya se na placenta no ti wo hwe placenta na se inside no hwe ase pa the bottom last na unse ayete se soil na edua ye nua wom na efefi na enyini saa ne nipa wote edise oba asasi so na nanom fasa akirade no eye placenta no na yakasa aguso yakasa wo oba ya wo adwade wo ye adwoa ewiase we ya wa be me duawo be yeye obetumpon obede wo ho obekonkan obe oba kese benya warepa obenye sika dia be yeye yare owuo entimi ye kansama kese na omo abo oduma nkomadini abo enton anyamidina abo abusua tumi ne abusua sama kronkron dini abobɔ ahonhom ne atrenefo ne mpanyimfo a omo ni omo nyina din ade ahye omo sase de ahye asase ya nsa se onkra saa de no ma obonifo bia mfane sanka endi saa motofo na waba na brabo achi medini nya and omo wia afi omo akata so de onsuo ensa o se de no be ye wa chire o waye enu nti wo hye wabrabo ase afi ohu se bibia ekoyie wo feel connection to element ya free mu ba ye no afi ohu se asase no nam so ahu no jojojojo na yen enkyerema yi bai no we have problem ne say ye wo wa automatically say wa wode no ye gito hospital na doctors and nurses na be determine how umbe treat no but the minimum say in a modern time we nyam mremu no omo hye no min hu predodo a hospitals agi placenta omunya wotre yeso adwuma say ye dua da bi omo hye no nia ehu a oye mremu no say abede dwa clear say ebinom
enso dia ye business omotom ma esikafo bi ne etitere bi ne spiritual societies bi ene spiritualists bi ene malamfo bi akonfo bi enusifo bi omonso de saa placenta yi awodie eye nyankomade ahodo ma nkrofo mo munye sika ma nkrofo nya tumi ma nkrofo nya fame amanone miami nim cases libre yenim say hospital no age placenta no awode akira de no nanso so ekodi ba bi bone ti ade ye de ye ma obi no ade no de day no na ma akola no ye de ne placenta aya ade ama obi no ye de aya ade ama spirit bi no na akola na yete se jimi na akola na yete se nsuo ba se de ye common pa no enti me pese ade ye bi osu kira me amhu ya yi di sankomo we no pese me kire mo obi bia ohwe me ana otie me edi ne ho hwem no ye bi me hu se ye di akwasida ni wie na portal kese bie wo soro na ye adwuma all over the earth but if you 30th be see first and then say portal no a connective resource be see for us bie portal for form and ade me hu ye ni se a reverse situation bi nipa bi no mabrabom and a sign a reverse situations be negative situations be was as so and me say hunu say a sign a restore a nipa bi no near mapa back and at the same time no a sign a restore amodin bi ni tumi bi wo asase ni and me hunu say ye kire me say ye onkrofo bi wo ye wo mo sa month we mu a ye August we mu a Leo zodiac sign really free 23rd July ebi nso wa free 22nd July na akwa ko wie 20th and 21st and 22nd August me hu say nkrofo bebre ho ya wo mo sa month we mu a wo tanya mpatuo because the other negative aspect of Leo no and sun no child sacrifice enunti say wo sa mere we anaye wo sa mere we na wa wode no ya ntimi anye so adwuma ye ama wo a ema problems bebre ema unyini ko wani na no timi nya problem kakra bi ba abrabo na wa benya mental problem bebre nso ho a omutimi wuwu ntenten patuwo sa manti wankasa so duru a enkora ta yare including panyufo na sa manti wankasa so duru a enkora ta wu pa natural tina ewo fititi na nananom enim kwan ya sa mre we duru a omoye akwankyere ne amamre de niema hodo ma mbusua ne nipa no ne fie nipa di dware ede hyehyɛ wo ho de hohoro wo ho ene afɔdeba hodo bi a omoye ewo busua ne nipa nyina etiri so bompaye sere oduma kwan nananom na omo asom na sa efie ni nipa nkore be wu yare ne anifra ne dam ne oha hodo ebe bi bankora no so na bi no ba ti se nsuoma ne nyina na ejai enti ano na me pese me kire ade a ye kire me se obia o pese oye bi na ne ma abrabo no da kye ye onye bi ono emu nso pese otena se jojo na ni niema pa bia ya restore no oye bi anase niema wo mpe wo abrabo bia no betimi aye bi na wa reverse sa niema bone na free ho si dia si dada dia wo wanim dia me ba kire wi betimi a reverse ni nyina sa ye ade bone nko ade na dia papa bi a wo pe na wunya dia wanya nso a air start ye ahase ye hwete eno so betimi a restore no wanya no mo uta form pupro kra ebetimi ama upliftment ebetimi ama favor ebetimi ama grace emu apeja na ba bia o se ugina ma abrabo mu no watimi agina adon no odon ne mwa ahodo a o se unya no asase su firi osoro ne asase nsem no obetimi anya sede nyankopon hye obi a abrabo ma no nyame bo nipa se oni God made man to prosper and be prosperous so pese we akwankyere bia enei 2nd August kaka krem ni ra 3rd August so pese we bia free 1st August edikokosi 9th August ana akwankyere adwuma
Why to me and ye been term crown? I was said 12 August. Now do wash him why be. Said 12 August 12. Now we ye beer. Now feel now person wash a video and now what you are seeing a person ye beer. With the numbers a bit too framing. Now in chow and then a young son up as we be why be after 12 August. Na near ma ya establish. Oh, as I see soon is so. Ah, said 12 August ni trim now persuading qua. If it's me connecting near maybe amount. Now so it me any of share. I was half a good year. The over here and say, Obertre near my how in a 1st, because 3rd August. Better near my how be a good sheet of paper. So, better good 3 sheet of paper. A bit main A4 back, we say. Now watch a mutter. Not near my tree with me. I was not near my how in won't pay or bravo moguso. No, I can't say, near my way. The Radinia go point in winter and pour my bravo view. Me sir, Pepe, San Marina, I should, and reversing from my bravo monko. But Sampa Guso and Prem Command. I say, Shimmer. What she knew ya, she training in a ocean new ya, perform in the church, the Fogu, the Catao. Wouldn't never be a bit to me a church or the Fogu form, Keke. What we know, a 3, 4, 5, 6. Only 6. Now, if it was up a 3 sheet of paper. No, actually, and my papa, and yen when young nim pejani should be a pen or a boom, and they know daching. Now, and so actually, what you did, not training in a go, and so 3 sheets of papers, so sad. Who we are, no, a sound bomb pie and go so 9 times, and near my power, and my bravo with 3 nether acre. Would declare go so 9 times. No, I shall know. Who she knew we are. Ashes, no. No bob one in no who I found phenomenon. On the 9th, and so, Obesa training my power pay the same time. A good sheet of paper so. Obi have benya parchment paper. Obi so have benya yellow paper. Obi so have benya white. Obi so have benya bay leaf. A beer and a 3. 9th no assign ye the same time. No assumption. No I gather ashes no I found phenomenon. Who we are affordable I dechre and as a seed offering dechre I deliver yet a name Cassian son. I deliver call children's home. The best friend near my guso. Near Cassaguso, near the Asado, near the San Yuami and Son. Obey to me so Ghana ha now oh yeah we used to see this I wait me you 60 cities. Eddie ascending number I'm delivered to Janabi. 90 cities obey to me ascending and more 90 cities a 60 cities or 90 cities. So UK so a £60 or £90. A new £100. Say US and so a $60 or $90. A new $100. And now Europe so Euro currency maybe so a €60 or €90. So sa na obeyama o man so betwere omunyina obetwere ni dini na watwere niema uhunu ne ho a wompe eno so betwere ni saa agu 3 sheets so na wahye no on the 6 no betwere ni ma pa ma oba no o 3 sheets so no declare 9 times na wahye na ahu ama no so no anso anyini obetimi a no ama no aye na ade ba so mo ye nkra o batan no obetimi agina ya ma wo mo o ye na ma intention nyina se wankasa umuni umano ma wodie no ekira die no placenta no dia akodi bia enye bia no sa ade na akwankyere a wo ye no en reverse wade mlew ma adwini si sa ade no so die o ma placenta akodi bia e ha wo anase be ha o mo da ache no en reverse na bone no akodi a o mo nsanya sa o mo hoden sa o mo life no ene sa o mo tree no back. Because you decide any yet soon dear Mobia. Would say nipa na do who tree no and I saw placenta no I had their movie no more black. And he the day by we no because a nipa na tia sinin penny who say as I see soon bravo you know and you might be brave or ya fan try and I hire but saying I'm beautiful name one. Let's say I couldn't get my near young woman near fat, ya did the name of Paradiso. Intimate per se, Obia will have video in our with me,
wode wo ho hyɛ mu na woyɛ bi me number a wohia me bere bia a wofra Obanyame anaasɛ sɛ woyɛ bi anaa pɛ sɛ woyɛ bi na pɛ sɛ wo send offering sɛ 60 cedis 90 cedis 90 euro whatever wopɛ sɛ woyɛ bi a number a wobɛtumi asɛnde wo offering asi so nie anaa wopɛ sɛ wofrɛ me na wonti biribi ase na yɛdi nkɔmmɔ a ne mmienu nyinaa numbers mmienu nyinaa yɛ WhatsApp wobɛtumi afrɛ deɛ di kan yɛ 0559 653 723 0559 653 723 second one is 0256 998352 0256 998352 edin ne yɛ Reverend Nsia Emmanuel so wo send bibia ama me a Nsia Emmanuel ene beba Onyankopɔn hyira wo bibia na emom kai sɛ mfoni no yɛ amede ato afidie so your head or he kai sɛ wo wie wakwankyere ni nyinaa wo bɛtwere saa edin wei A4 sheet so na bɛkyerɛ wade a ɔde bɛyɛ wa bɛyɛ bibia ɔbɛma me offering bia bɛkyerɛ wade a ɔde saa edin wei wo bɛtwere bu A4 sheet so na bɛkyerɛ wade a ɔde bɛyɛ na ɔbɛhunu ade a Nyankopɔn so bɛtumi ayɛ ama ɔwɔ abrabɔ nyame nhyira wo bibia